Berɛsosɛm Nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti nwɔtwe. Na Salomo de mfe 20 sisii Awurade fie ne ne fie no wieɛ no, Salomo kyekyeree nkuro a Huram de maa no no, na ɔmaa Israelfoɔ kɔtenaa hɔ. Na Salomo sii mu kɔɔ Hamat-Soba kodii so. Na ɔkyekyeree Tadmor wɔ ɛserɛ so ne adekora nkuro a ɔkyekyeree no Hamat no nyinaa. Na ɔkyekyeree atifi Bet-Horon ne anafoɔ Bet-Horon, nkuro a ɛyɛ den a ɛwɔ afasuo ne apono ne apono akyi adaban, ne Baalat ne adekora nkuro a Salomo wɔ no nyinaa, ne nteaseɛnam nkuro nyinaa, ne apɔnkɔsotefoɔ nkuro ne ade a Salomo pɛɛ sɛ ɔkyekyere no Yerusalem ne Lebanon ne n'ahenni asase no nyinaa so. Nso nkurɔfo a wɔkaeɛ no a wɔfiri Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ mu a wɔmfiri Israelfoɔ no mu no nyinaa, wɔn mma a wɔkaa wɔn akyi wɔ asase no so a Israelfoɔ anwerɛ wɔn no mu bi. Na Salomo gyee wɔn adwumayɛ toɔ de besi nnɛ da yi. Na Israelfoɔ no mu deɛ, Salomo amfa obiara anyɛ akoa n'adwuma mu. Na wɔne n'akofofoɔ ne n'akunini so asafohene ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔsotefoɔ so asafohene. Na yeinom ne adwumayɛfoɔ a ɔhene Salomo wɔ no so asafohene, nnipa 250 a wodii nkurɔfoɔ no soɔ. Na Farao babaa no deɛ, Salomo de no firii Dawid kuro no mu baa efie a wasi ama no no mu, ɛfiri sɛ, ɔkaa sɛ, Merentena Israel hene Dawid fie, ɛfiri sɛ deɛ Awurade adaka no aba no yɛ kronkron. Ɛno mu na Salomo bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade wɔ Awurade afɔrebukyia a osii no ntwonowaa no anim no soɔ. Sɛdeɛ ehia da biara na ɔbɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Home nna deɛ ne abosome foforɔ deɛ ne afahyɛ deɛ, daa afe mprɛnsa, apiti nnapɔnna, adapɛn nnapɔnna ne asese nnapɔnna no mu. Na sɛdeɛ n'agya Dawid atorɔmuadeɛ teɛ no, ɔde asɔfoɔ no nkyekyɛmu no sisii wɔn som so, ne Lewifoɔ no nso, wɔn som nnwuma so, sɛ wonyi ayɛ na wɔnsom asɔfoɔ no anim, sɛdeɛ ehia da biara, ne apono ano hwɛfoɔ no, wɔn nkyekyɛmu mu, ɛpono ne ɛpono ano. Na saa na Nyankopɔn nipa Dawid hyɛeɛ. Na wɔamfiri ɔhene mmara asɛm a ɛda asɔfoɔ ne Lewifoɔ no soɔ no ho, nsɛm nyinaa ne akoradeɛ no fam. Na wosiesiee Salomo adwuma nyinaa siee da a ɔhyɛɛ Awurade dan no aseɛ de kosii sɛ owiee Awurade fie no koraa. Ɛno na Salomo kɔɔ Esion-Geber ne Elot wɔ mpoano, Edom asase so. Na Huram nam ne nkoa so de ahyɛn ne nkoa a wonim po ho asɛm brɛɛ no. Na wɔne Salomo nkoa kɔɔ Ofir, na wɔkɔfaa sika dwetikɛseɛ 450 firi hɔ de brɛɛ ɔhene Salomo.